What the name of a guamupa was your name, make a boy, a pejaqua could do 75,000. No, Wabarasa subet me at boom, Sunny Bay and the Padodon Wabber to me a co. Now almost watch me a cockabon pie at the Allah. Or John Dramani Mahama, a broad in the Casa Barry, and what did to Jar Atras, Womanian was semi phonina, Trim Quanobas Sana, Aquaquia for Fidashon Kodiama, one more no, Womara Dashon Queen so Wamama sum Jimapa idea him, a woman canemo. Kamiya yese woman Ghana mu no uba woman mu no obiara na adwene se owie suku a ene white collar job wo na che se tie obebo enu ti akoda no firi hwehwe na wo ba P1 akọ PCC no JHS wo kwa wie na wo free education no na semina ye ne se obeye nurse ye ana se doctor saa na Ghana mam ewa ha obiara nya na adwene se obetwa ntuma sinebo na ono ye na dwuma na watumi adi so mfaso na empo afoforo so watumi ayebi na ye padwuma no na so atumi ate wo mam ha dabi Ghana fo mpe no saa kra anu mu na pani kwankyerefo a wono na da Maswell investment group wano Dr. Maswell Ampon ne ntu abobo wo suku pon ahoduom se wo pa entuma se de beya entrepreneur no se wankasa betumi aye wadwuma no uwie suku na aye wadwuma wo sika nyina beko obotom no saa bere wa fato ne matri so na Ghana commercial bank so aboni chidom se eye initiative papa se ukọ suku na uwie na wankasa aye wadwuma afoforo so ebetumi anya bi aye na first lunch no ekoso ewo Kwame Nkrumah so apomu na abranse twrofo a wo mufiri Sompa ene Dr. Maswell etwetwen komo no ne trimpo okan bi kire ye entrepreneur in you about being an entrepreneur basically for many years like I said I've been you entrepreneur but you don't talk what you kind companies miensa and I say if you come miensa o metumi tu ana mo aboa say abedu angasa yes entrepreneur and they to me kind back yes say omo if omo the relation manager and say because I'm in a friend we're the head of corporate affairs sorry corporate banking head of corporate banking sorry and I will post lady nyakasa ti obi akase yemo abedu yemo abedu gisi because abedu mo mra ni dia but in second I said we are every 2 hours we are this before say no intervention me go mo ka tell mo say yaksias mo bra ni nikasa ma ni ngita ye wo on die ye wo mu die e want to but ngita ho die bi ngita ya wo platform my friend entrepreneur see what join us ya wanna see the Ghana way get up you other channels are everybody you be with platform join this platform now we have idea we have if you so GC before CM because umbra na yakasa esa na yaka go be before ntie yaka mu fie almost yembra dem you na mo be say fie baba am to so friends yaba yamba na 100 yamba na 200 yamba na 2000 ya try mo say ene ekotie ye pani kwankyerefo a Maswell investment group odano Dr. Maswell Ampon na eno akire esense Ghana commercial bank ye why na adwene se wo bebo won chidom ntino Mr. Lenius Kumi wono ena ye head of corporate banking Ghana commercial bank ono so kasa kakra okay no sisi dia sakakra ye fe GCB bank and GCB bank no ye gina homa youth na Ghana union ye as a financial institution we are indigenous bank and we make sure say we be able to Ghana we be yes ebe so mu na abo ma na ye program ye entrepreneurship you at the beginning is the very beginning of every business activity obenya wo kuma ye juma say ebe support is our business we say we flourish put you back a juma back room 9 ni aje yesterday the whole ideas are there to ideas no ideas are level 1 that's an idea the better than business now bit me action for level 2 level 3 level 4 and I think at any buy no na GCB
say be boa ya nkofo motumpo ko side to me ya pese ya youth no instead of now say on be ade on spending time ko dem bi a sabi enfa kuntum emba no ya pese on form adwin embra fie on create ideas na be opportunities na ba opportunities ba nya menya ho ade enfa so nti na DCB ya so mu say ade on bako chi aye de chain aye I'm going to be the DCB. Yes, slogan is DCB Bank is your bank for life. And yeah, Mr. Leonard Kumi. Now, and one today, and Mr. George Fuachi. Or no, and a penny with that special project, entrepreneurship, and investor relations, Ghana Commercial Bank, on also Kasakakra. Emma ECB Bank, Ghana 4 Bank. That's a Ghana 4 Bank, Fee Bank. Eduma, Fear Edwardson. Last year, NAD 70 years. Now, 70 years in Mumano, Yabua, the socio-economic development of the country. Say a mining Sikasem, and a Bebwa and Prankra, into Ghana. Your branches, Bako, Aha, Edward. What you answer, not just be able to wish a DC. Then I asked last year who said, I'm saying, we asked us a Sakaka, said the first law, we started here, only a schooler, and Tressa said, you man, said, can only we are near Koyano, and who knew fast will be, but the Padua free universities, Afibiano, and also as our opportunity. In Nibosa, it's not just a beggar and Yasen say, if you send ya a bed, your bed is our show near Cambo, near ye, Bibia, a bebwa ama, the students are ya investing in them. A bicycle womb, a wolfosika womb, our own baby and semi on the bank fast. Then young say, yeah, and she say, yeah, to say, yeah, and it's someone a beba. Mr. George Fuachi. Ne ena yekoti yen ana aboba sa no duntam wobeka akra ma yaba abaken kankase boy na busua nya ne enkra awo soame enom hotel no nche wono pe adeba biaya ya fidie awei sa owura bia ne fie ne ba sanfinhia na duana ka kɔ na duonum so Toyota takoma bi anana otwie na ebra wodru soame kotoko honom no NDC office ne nche wono pe ana ohu sa nanjua bi twam na nanjua no so anu ho ahomete kakra wo momu ka no mu hwe ne mu ba ebe chesie anti ebra wodru anu hu nanjua no sa no abusua obi antumi ahu de kɔbaaye ya wode akwakɔpem nanjua se bum owie ya tu ha won na akoro no na amrante kwa ye wo soame kotoko ena kwakwa enuanu mosrami fo da sa no na se enya de ombetwe ama okra na won moja ma nantwie no enso awuo kikiri ana swami no mo hotel nche honom adayi a won bepe owura no abo no na ya no danseni a asam ne ba ye wo hunu bie atwetwe enkomo amado anim fa ho no wo kire mu de kireye ato na boy bisa papa se na je na ma ya wo ye de tuduma tina boy ne sada bi ahwehwe no awo on the side didi ho say papa na ru ahwehwe no ene boy ne se nyina ye de akosoro na papa tu ka no ebum tina papa no twi ka no me de menim papa no adwene sada se wo dwane ana se bia bi se de me ntim hu papa no adwene de esi papa no se me su die kire de bai timba e so de papa no 7 si wo be bia NDC4 no office ne ye de ewo de ko boy nyina no se papa no se ai omde ne ntwa ye de apem card ti ko hwere se aka kakra bi na ye de ti we antiase ne de abaye de ebai papa na wo twika de di boy ba kwa ye ato na boy bisa papa se na je na ma ya wo ye de tuduma tina boy ne sada bi ahwehwe no awo on the side didi ho say papa na ru ahwehwe no ene boy ne se nyina ye de akosoro na papa tu ka no ebum tina papa no twika no me de menim papa no adwene sada se wo dwane ana se bia bi se de me ntim hu papa no adwene de esi papa no se me su die kire de bai timba e so de papa no so de ko police station abuso wai ayana de yakoso so amekotoko ani abomu no ekuo bi a ye frɛ wo mo Ashanti Democratic Youth for Justice sabre mabru mani abre pa na sedo mani asi abre no eche krodom ni nyina ne se Samuel Okudjato abrokwa sabre papai
said ne kasa yombi krono kamia ya se woye de nani abesa asantefo ana akamfo ene obi na no a na ne bomb no tusa enu mu na maburi so omo ntiase ne wochena so ka ho se wanhwe na wansesa ne tebia no na wose saa na obekasa na bia beti asantefo ne akamfo paade a omso ebetu omo hofo na panipa a womo na wone nsantwerofo di nhyiamu na wode nsam wo nyina atudwa eye Mr. George Amankwa yekotie bi press conference no na empanimfo se wode boapayo etwa onoto mu nuagu a ewiakata ban ne kunto anwa prada da so the senti yaye akamfo na ye ni di Ghana manyo semachi no ehu ne se obi eye ne niam nyina se odoman Ghana nanso uhwem na odosuko e nipa ne suban ne ne yemu de kamea se ono de watu na ni asi kasakuo ba akoso a na hu hia se sai nipa ko no ye tintesuko ko de kire no nipa ye kana semi ya brantia wanya kwan na osom ne manfo North Tongu a ye fe no kuje to ablakwa sa brantia yi e fa na afoforo a no de drum panifo a e ya amanyosem a aida se omoye asantefo anase omoye akamfo enti watu na ni asi akan ene asantefo so a eno na odi gi ni din wa amanyosem mu na ye mu de enya amanyosem ne wa ha se NDC ayefo na se ono so betimi akopre presidential slot ni bia de ye ka che ne se enya asantefo ene akamfo a abobra wa amanyosem mu ene odi edi ekopre sa slot ni wa NDC enti ene se obehwa abrantie yi be sorry bia betina TV so a nipa o ka ne ho asem no eye akani anase asantini na asantefo boni be ne ayo kuje to ablakwa se yetna ho na ye enye hwe a mpanifo se enye hwe ene ma abrechiri ba ofro ne maame enti yen ayaye mabunu a yesi ye ni gi amanyosem ho no yen kan no ntum enka se enye hwe ukuje to de saa no te enne ye ka manate ase se nema ekoso Ghana osori ana o ka ne se de ono nko a na odo man no yen de ye hu akiri na de ye ka chen ne se so fa na afoforo a enya asantefo so odibi di president kofo ye kan anotu mu odibia di ono ane party baton edu emedu baabi na papa no wosu odibia di misa kusiboafo odibia di sofo Victor kusiboaten na anyebia eden bone na akanfo yaye no wo hwe president Akufo-Addo wo hwe na Asante bedi eto enne die wodi free attorney general Godfrey de bo adame so no wate asi Brian na champion so ena onam no de na etwe apia na wo hwe fra no pakosi anwumre medical card o say enye hwe na ma abrichiri ba fo ne maame enti ye ntena ho na ye nka se enye hwe wo no de wo fa na keka saa na oka no enti enyae enti enne ye ka masa owura nate na me de ma no sikra no anoma bi esu ti wafu afoforo a okraman enye boga dwum okujato ablakwa se wanya wonsem bi ni watem didie ni wada pa atwa bi a enye akamfo eni asantefo so eku e from Ashanti Democratic Youth for Justice omhyiamudi one nsantwerofo de firimu bae na omde atodwa no Enfamfiri wanya sa na nanma hemfo ene wonum ani ne yekura na ene wo ba hema yo wo futu akwa traditional council na afrance ya woto so enan na ne nsemtwofo akasa achechemu die ntia nam so a ema na nanma hemfo asisi agina yi na no de sama mu nim se ne nya amanyose ye ne yekuru no ye ntama na nanum akato se ha ye modua wa nti ye ne duabo no yegina so nye amanyose no yegina so obia ye ne
omo obi dua na obi adesama obi nti ye ne amamre a ewu yinkurum ya no ene gina so de frɛ wo mu na se ye amamre ne amamre bi ya ye de be hohoro niema omo ye no na ma bibiboni yansi nti na ma ye frɛ wo mu nti nyama yesem ne ye amamre ne yidi ichiri ime di ade 20 years be to nti ya ade eda ho ye mmodua wo kuro mu ye ne ya de hye wa ha no obi ne obi kokora no obodua amamre a se ye de ne fam a oye no oye nti omu obi ada no so ha but asa komenti aya na bi mabuso no ma ye nti oye a ye twena so ensem a wo kan bebre nti video no a ye ne de hu ye no omu twa aboa egu nsade nkosu agu ho frefre abosom a wo kuro mu nsu e wo kuro mu a e kanche keka omu nsem bebre nti nsem ne de bebre no mu kan boa no ho a o twa na ye nti ye ne no de nananom nim se wo twa mu aboa na gu mu jani frusa na inu de ya kire o yikuru mu nti o fre bibia ba kuru mu ya na ya ne yempenti esi anokwa okay enyi ni so mbebu so nti ya hwe Anuachi no yane Emmanuel Doni akasai waya Sen Central Communication Director de ma NDC amanyoko no ama ono so cheche mu sa ekwan ya NPP amanyoko na faso na vote transfer exercise no omoda nam sori nyame anim ni NDC fo omobonyo so emeye MP was akwan so na nanu mo member nipa no kwan de emi omo so omo yo mapa ye etwa hu gan de hu so omo gidi etwa nipa na oye kan o meka se oye o wan sho njo nim amanye ni amamma ye wi no ya bidia switch ase mo kan na mnya ni je na nanu mo se omo ya ni je peni for anu mo ya e wan fi na odo bi akoy am kan na nanu mo se fenzen ye mo bia promotion na mo se ko fi abodua e mo se de should be complainant ye penny for bisa mo and I want to buy you say abonifia and I'm just say omu social media and I'm so okay just no bia na abebe ko bi say abonifia I want to mo social media in Yamra ya buy so no am say nyomo ni party no na nya dem individuals omu wo video mo say omu boduan sa fo no omu but they say no say dey need e ma na no mutinu ya call because ideally they could have gone straight to look for those we no social media and so baby ye benefit bi baba jen bit maba jen bit maba o be se bi o be se ko chia na nanom ifi ye de ni die mo se na be ya that say bibi ne se ye kwa ifio ha ye yakonya issue na se ngwa se mbia akopa ifi ye ko but o she ayefuni bi we more politician than million some of us politicians because na MPP for a press conference akete na nanom se omo fe if you understand MPP za press conference no eba yen so na nanom aso o tia na man fe ko si se MPP for a press conference na nanom se omo fe na omo we say omo chairman after kwa unso gina radio so abodua bra ke na Japan ba omiamo omo amesu abodua se ni say na nanom social media say enimu na ho nti mutimiti evidie da monte banya se e say yam say e dina nanom ni metwetwe fom party ewurano for ye ni mpeni for ayo o ma na nanom aka am say yomo ni NDC party and so me am the minister me na organize the press conference no indeed ya kasi ye hu afiri mu na say members no na oni omonya and this are what ye nya na nya because bibi anka kan papa enye chede na me ni ayo system company say na nanom no mo beso metie de ye ya de aboru kai ba ye say nkofo ba se nkofo no abe transfer no na nanom were not interested in that. All right, Emmanuel Doni no why Sen Central Communication Director de ma NDC Ghana fo nyina ye nimsam sa afi ye kwa akoto aba emfie mpinu ane aduenu nan na Ghana fo nyina kodila no so dogodogo laye no obi adi so ane de akoto aba no ama no ewoni tirim eno nti ye akoto aba na ye yi omampani obetinchi mama Ghana ka no city ano de ama ye ni ye brahye badwafo se de be yom kwa akopri yedie ni mpuntuo de abre wo mo enkrofo na Ghana akon de akonanim Anumu ana idi adaya yedie enkramofo afofidei Sheikh Haruna Pau ono na ye National Chief Imam Emma Muslim Mission Association wodi atudwa se Ghana fo nyina adwobrɛw abana ye kwa akwakoto na nyantokwa eye kyerɛ wadwene eye kabima menkabi amamu ana ye kroso eno nti wondo de afutuo ade ma abato komisa no se amanyofo anase party no asem ombeka no besuesu ano wontie na supam se de beya enkofa abufuo ema eno osan ede to nanim se maamie enwoma ne akade bia de beto aba no
se a delay ye no na amanfo ebubefuo no anhwe ye kwa akofa ebototo ene emabo aba no wonhwe ho so yie se de beya aba ye ba beto no ene ye beto awie no asomdue ebetumi akoso odansem wo nyina di ewo koropo kumase wa abra wo ye o maso de kese no mada koropo twedi ampon ase edi ada no ene odansem wo ye di yenye didi wo no mo besabre binom edi didi wo je wo ye bia no mu nse wo wi abato wo wi aba no yenya nto ekura no mu nse wo wi abato nti wo ye wo bia no ene enso ma yenye na yenye didi wo no mo ne ye trust ne hu se abato nipa na de kwa akotum ye to no party bia nipa gina ho nipa no bato ne hu ye wi bia da kan se akan obi gina ho no ye be hu no mo e bato bia ne nyina nya gidi nso entum se de yenso so efiri mo aba na ono so mo bi mo bi obo bia no ombo mano ko die amara na fa bia se abato onkrata ekobia na o mane enkongoduru ho entem brano se de bia obi abitumi aka abato na se breko bio ha ba be ha abato asi bi kra do hwiri mienu miensa nan na ba bi fo kro onkrata enu ho e basa ni nyina no de o haw ade bi no ko on ka papayo party ni nyina no nyina Ghana tino mo e Yoga bia so be Ghana yi. Yoga bia so be Ghana yi. Also baba so ye ni. Na so wonya be duru ho no ma. Wo so me. Ye na so wo. Senti on fa no kore enye aduma. Na kore ene papa yo ni aduma. Ya no so na dia so wo. E no ma. Eni ye kwoti ye Sheikh Haruna Pawono ena National Chief Imam Muslim Mission Association na futu awade ema batuo commission no se wonfa pepepe ye nokuredie emfanya adwuma se saa yo bampa de a eni asomdua bua no ye beto aba no ye bewie no Ghana benom na enu ache no mi ko bi mankan bi no ensosono ye edem na Chief Ibrahim Akad ono so ena dia futuo ema Mozami mabunu no sempempi no omo na iduru bia patapa ya yo omo de enu ti no omo hwom hu yie na omo ma politicians en form sika fia bi ema medada omo omo nto omo nkwa epempi no se ekoba no sa wanhwe yie na akodi politician bi achi a ohu beba tan wo ba bi a wote wanhwe yie kura no a wobetumi ahwere wo nkwa enu ti wo de futuo pa edema won Soma afin ako apro awagati lugu yina na tie da wasi na safi so yina bompa inde magana tuse le ko abati na bato se kuma yana sem libre yana omo ye bompa ya ma le ka sakse ma bonu tuse ebeya bombe ya hombrase ene kasapa ene ahoya moya ne basa basaba se kasakse uni na ka fu bi ondi ka o ko so he de ne moya asam se aswasi onye ko ni onye se oyese na fe so de ya enyina adwene enko ben kroda obi ave fan je so ko ni mu nyina ka bu na se e bompa nya ko nyi de e fata e ma ya mu nyine de ama afi kola na mo so de moto hi akobaro e kasakse wonde nara e wonde mo ha bobro ne manu en fata pise hata onu ede bisho ba ya ko e bo pa ma san kola no esa bo pa ma Ghana minara nyama su di masabre ni ka se ense uniform ko be haji no o muso bo ba Sompa ya ka da ma ni na informal yana na ta ko so the president ya ko mo ya ko ha informal na mo so asabe mo to na mo ebege kasa amama fo atie ya ko nsem ya informal e no ro ya ko fo ko informal eni ye kotie ye Chief Ibrahim Akad ena dia futuo ema Muzremi emabunu
Principal Standard and Quality Assurance Adama Ghana Tourism Authority Ayora Matthew Osai Prempe Drona Bonmanese Nana Prempe Anna Wakasa Chiramusa Wamano Abana Ria Dosa Yamaya Nuku Ewura Wodoya Yaya Ewomai Mupa Wasi Bimu on way betumi krampo chechem Naya Dana Danimo Sakra Sakremu ye no kra no mano Yabasanso anya sikadia free so no anko se Yade nyoma na se bola be gubasa basa na sanso for how any yade ediabreye what a sansa renyina to dwa ebra wodi animu na wonmo ade nyoma hodo bi menhia district hospital na fe wom koye mpanyefo aye ewi akire no kra porom sa ya clean up exercise afei wom duadua ade ka ho ebra na prempe no wakasa no semhwefo ko hobi sei eno kan nsem kan say yamfa say ya dwuni say efi enye efi bebunsa ahudlo su bena ise nyame bibia yenya bata ahudlo na eye enamotuo ni enwie because me outline nyoma bi owo ye diso lebu montiasi ye ya di se bidu ni ya you provide dustbins the beye waste segregation the improper biha that you do biha plastic biha paper biha na industries now omo produce rubber ni ade omo tumi access raw materials na omo do ye look at carpet here na ya buy from China you need to do ha kasi industrial center you know omo do omo omo na the kaka quality ni beba isuwa kaka tse bola na nti se wo ye bola bibia eno ane se bola na ya ma no atwe ahoma bi na no aboto isuwa kaka bi ku nti se bola kan ba da kan meat na ekum aye nti nyoma wo ye ni si bibia ye be se so bia ye be ba na asia be pem wa na wasa ya na me sa koso ada bibi bread for Ano chino so ka bebe de fa krowura santimero 2472 otosumi no ho sema obi na sia ni so bibia obo asatuma ene Ghana sebi ya ye ni se na ho sesi ebua ma hoto ma kutu ma komi efe ebua tourism ebua bibia ma economy ni kwa pija ntinu ejina asatuma nya na makase ye so enye mensi anko ani so Ghana man se bi husie ewura otua na mo ene no siwe no biwe no yesu mambu no dia ne bitu aye o se yesu edi na chi ne yebua na de oyi dia ekoso nti wo hwa ni page na he se bi kan fo wum fanti fo wum amna fo wum ese fo wum alata fo wum obi bia odo Ghana nya santiman ni se otade ayi nti no mesre so bia moti se ekina bi ni yakoba kufra umedi eti na meda obia eye nsentrofo see the one the bible could be amodiet na enso many life patron of the day na many issue say mo bi o mu bia da bia me di mani be fe bia me pass oh ye di koye cleaning of so da be boa ni ka na mama ni pariate so na sa ke yan ko bia ti a so oba be se di do bu se enya na nsi ankwa ni di di na mu ne mani ye boa asa na ka Afei, head of medical records Edma Menshia Bayar Sabia or Samolabi, one the general Sabia no name one your ma, a quarter quache no or Jadasi. Hospital as a public place, every now and then you have a place have to be maintained. You keep clean, send a baby of a baby. We have to reception. Abba say no, no baby. So we can only hope and praise to be and what has been happening and send away so much in fact only the car baba be here my say they intend to come and do some of these things. So I believe we say the administration, the manager, the staff of them and then accepted what they are bringing. And we think to say consumables and national qualities here always in here you know this will be a baby of my who said
or more say what the boy bia no ye bi ne be ya arrange na ya accept it in fact people so you be ma hospital na put me must straight away I was say we can inform your face na you so you ready na you do it na you be dia what there so that is the protocol but maybe minister when I make a toiletries sanitation I attend bia in here je be boy but to go along with the hospital. Yes. I was your way a year or a Samuel Labino, where head of medical records at the Ma Menshia District Hospital. Through a herbal center, can for the amount, sir. Quarter one with 3 capsules in Ibisan say a bow, Emma Coco, new Sisiati and YM Timono, Ninian free woman who to me talk, Coconut Heba, than Heba, Mr. Bania Pedank 0546 107 107 0546 107 107. So Siatica, Diana to me a quack. Asiebe to kura wa brand samba bia mu a aye 21st clinic one man china was hoko adokota fora be pasa wonim de sa abusua wo ba afutuo bia ye safata bia no wo mde be ma wo ebi kura na ye nsua wo no wo duane diem na akwakofa yade no ade aba one branches ne dosun 15 and yet tree Kumasi wa overseas junction wa by Alpha Radio wa boase wa council quarters court junction and Cradome market and na face Sunyan and Kranzan Tachiman and the branches in Kayobe wonom 0540311311 0540311311 cloud internet in the fastest internet in the world yes open internet papa and what draw na 24/7 ebegina so de ma wa brand tetenkwa aye cloud internet wati abusu akotop high one love from din hwani mu from panyimfo 0202 699110 0202 699110 afro kwota no so apachapa new site a wona Dr. Bay wo se be ma wa yemre wo mpem wade no wojun showe no an dro no mentimi mu adwuma fiber na hawo stomach ulcer hernia sabia twere yade ababa daw busuani be so je no ho ba bia anyia hwese wo be ko Dr. Bay nchen na adokotafo ahwewo sekasa akrade wo yenchena no wayere mu pa 0243345392 0243345392 afemizu anakwakwaya for fidade amanuanu bosramifo enyina no na mo hwese mode mizu ene 5G abeka bibia da mo ye ho sanse we no apomdin wo mpa enya sem keto ma eboa wo mo apomdin ni sipisita ahode wo mo na busu yaka se ka ade abachia san kwa show overseas junction ho na manager to ne wo obenya bi ni wato anamia wodo ye ton drinks ahodo no kwa wo se wo pe mizu ene 5G drink 0246 270221 0246 270221 Abuso ye jina we so ne yaton kraya ba pinua na ketri 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem hano ebi ni baabi a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a womu wo ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved.
Brakasa ye duaba won so a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na ba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma ba akon freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma ba akon woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Heba ne Heroes Heba Accra Okesi Drug Lane Dani Heba Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Heba ne Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prekese powder aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu emu agi atum Sompa TV Emma Aketiapa Yamatwafo ene atiefo akwa ababiem eba awia premtobre kase yi so idi enkremofo eyo mudapa eno na yede premto kase mu ehwam ede ebre yatiefo na abraho sem asefem sem ene ahodwiri sem a asi ewo abu akwa asonoma so no abraho ye papa mami a wadi emfinhia aduesia na waya physically challenge na chese ne honam akwa no ba bia tochema na ne baba wadi mfinhia aduasa enson a dodo no afra no Joyce ye sabre ababa wai akuni mame ya na adentia ene okuni mame sabre ameno kasa posifo aso de party a woda kukumu eye mu hwehwemu sentia ababa wa Joyce no watumi akuni mame saa kwamredu eye yensem twroni de wo ba 10 de wo kososo 10 do gina ho ne atentrodo kwamredu na nani kotwa wisu aneso ne santemo wo kopiem ewo ho kwame woteme ka me mo ha ovo majoso a bibia boko de onyankopon adom ho ye paafo amen na de kumase yanti asem de ne sie ovo awehosam a amanfo ani eda so ehwe wo Sompa television so esi ewo kumase ebu akwa asoma so na ni na ne se maame a ye friend maame efia ampon ono na sabe a mekese wato anananom ewo nsiedo na awehosam ebu mpako sa obaba to sadia efia ha enipadom abo pempeman kuma egu hanuma awehuyie esanse maame no ubam kotem hanuma amanfo kire se obi a mmofra mo mpotem ha de kama ye se obi ene wa wonim no wo ma omunim nim twa bi aduasan penya no eya ade a edoso yie papa na ni na se obi a sabe wote we disable kakra a we yes store e wo hantim potem obi wote fa ko yes store de obi nim no na de wo mni se ne baba a wo ye ne piesie ne mfie no buru de ma edi kan ba na yesi omuchie mu ana se kobe mfie be aduanan ani akire na de wo mni se de bia da no maami ina se ne ba Joyce ene ye ne baba print no joda na abrabo no se dia we se ye no mi kase ono an kase wawo emma emmemu mienu a ye emma mienu a wo hwe wo musu a me beto wo hanu a wo hu afeyie emma mienu a wo hu afeyie maami Joyce no emma no ena afi maami Joyce na so wo so ne ye pesie ede ma maami ne ma wawo enum no ono so ena ye obi a ono ne ye pesie ede ma ne ma maami ne ma no na ohwe na brabo mu a onu tumi hu se nuanom ekama se de nuanom om kwa nimu echen onu amu ani nti de biara no yesi na ma ne bomu ani ne nsimo kan no se ne maame na etena ne yiedie ani na wareye ani nuama ne ma hudu bia ntumi kwa nimu ma ne ho nto no nti de biara da no so ko asori ne emana kwanjire bia no a eho ene oba ne ne bire nyino de begu ne maame so na mponu ebirim chese wa keka mana kwa echi akodu se otumi bi na no ka se ne maame de obekunu na ne birim chese bikura na chese agro bi ene wodie awusu mu se enu nyina no na chese maami po adwuma na okofie no
na ne bɛyi kyɛ sɛ wabɔ ne tiri mu pɔ sɛ deɛ ɔbɛyɛ no no ɔde bɛyɛ no ama de bɛsie nso bɛsie maame po adwuma du baako akɔ fie n'anim no ɛna de bɛ ɔne ne bɛyi nso so ɛna da ɛdan baako mu anadwo ne deɛ esi hɔ no deɛ si wɔ ntɔkwa a esi hɔ sɛ ebi yɛ ne si hɔ na wabɔ ne tiri mu ɛpɔ ne dada deɛ ɛsɛ anadwo no ɔne no adan mu hɔ sika mmoa maako mmiɛnsa ɛna ɔmo kyerɛ sɛ anɔpɛ yi ɔmo nsa so mu na sɛ ne nyinaa ho adana mu bi a ɔde awɔ maame ne kunu kutɔ ɛde ato dan mu hɔ nom a ofo awɛwosɛm a ɛwɔ mu nso no sɛ bɛpem saa bere a mene wokɛ sɛ dumienu abɔ afa ho a yɛkɔ anim yi polisifoɔ ntumi ma mafraafu no mfa mfiri fie ha so sɛ ɛyɛ adeɛ bɛ ama nnipadɔm pua na obiaa pu ɛbɛ fie ha mmɔfra ne wɔn a wɔwɔ pɛtɛ mu nyinaa bɔnyɛ sɛ nka yɛtumi ba bɛfaeɛ a na nka agya awerɛhoɔ no ebia na nka so ate kakra ɛma no yie nanso so no mu no ɛda so dada mu a yɛato pono mu sɛ ɛtwe a gyamfoɔ da so gu fie ha no ɔmo hwɛm na yɛbaa yɛapa asɛm reman ɛnɛ di nkɔmmɔ ɛna wɔkyerɛ sɛ saa bi wɔne burakɔ polisifoɔ no gyina hɔ ɛyɛ ntotoeɛ a mobɛtumi afa so na moatumi aba dɔnhwere bɛɛ deɛ wɔnie ɔmo ntumi ma fie ha ama yɛntumi mmahu sɛ ɔmbɛfa ɛmu no ɛde afo nti awerɛhosɛm a asi ɛwɔ asoroma so burakɔ asoroma so electoral area ɛwɔ hanom a saa bere yɛgyina hanom a ayɛ atetesɛm ɛwɔ hanom a ɔfo yɛ nyinaa yɛgu so a yɛtene sɛ polisifoɔ bɛba na wabɛfa ɛmu no na ɛdena kɔmɔ kyiri na nhwehwɛmu a ɛsɛ fata nso so ɔmatumi ɛde ayɛ ɛnna afirifo deɛ a ɛde ma nkramosom na ebi asan ghanafoɔ nyinaa no deɛ a ɛsi wɔ asoroma ha ɛso ɛha no no kwame na kyerɛ sɛ deɛ wɔn krataa so no sɛ metini yie di apolisifoɔ akyɛ babaawa Joyce wɔ ho saa bere a mekɛ sɛ deɛ aboafoɔ ɛne tumi boa ma a ɔmotumi ɛfa maame ɛberɛ a okum ne maame no yieɛ no wɔyɛ ne ho sɛ bɔlani bi ɛdeɛ so wakɔtena misieyɛ ɛwɔ burakɔ ha no mu na hɔ no mu no na ne nsɛm keka ne deɛ ɔyɛ no ho na obi anim maame sɛ wɔnyɛ mɔɔdam na wakɔtena sie no wɔyɛ saa de no ɛno ɛna maa bi no mu ɛdi n'akyi a ɔmo kɔkɔsuo no na ɔmo kɔde sɛ nsɛm a na wɔkeka no ɔmo kyerɛ sɛ sekan maako mmiɛnsa a na ekuta na egu pɔte bag na esi ne nkyɛn ka no ho a ɔde kyerɛ wɔn sɛ wei ɛne ade a odidi saa ewuo no ne nyinaa mogya ɛwɔ ho ɔno ankasa so no wotumi nso ɔne maame no nso so ɛpere so ɛma mogya no nso so na ebi wɔ no ho akyire yɛ ansa na ɔno abɛkɔmfɛm sɛ ade a wayɛ no awerɛwosɛm so owiyɛ no wɔsan so twe pono no mu ansa na wɔkyerɛ si abɔnten nti anɔpa no wɔn a ne wɔnim maame aka sɛ wɔmtumi frɛ maame no nyinaa no ɛnyɛ ade a ɔmo frɛ no maame no a wotumi gye soɔ nti na ne so akɔyɛ kesini kɔpem sɛ kɔbaa sɛ ɔno akɔmfɛm sɛ ade a wayɛ ɛde etia ɔno ano maame a ɔde na bɛ wiase no ma ɔmo kɔ bufu n'ani a ɔmo ehunu sɛ maame no ɛda mogya mu a saa bere ɔda so ɛda hɔ ɛtwɛn apolisifoɔ ɛne ne fa korɔ. kwame awie yɛ bɛda ase abrɛho na ɛno akyire no wɔn a wɔwɔ kurom hɔ no Sompa kaseɛ yɛ ne ɔmo atwitwe nkɔmmɔ kakra Adeshia wɔwɔ abuakwa asonoma so abrahosɛm asefesɛm ahodwirisɛm ababaawa a wɔno ɛyɛ abakan ma ne maame bɔne maame bɛyie sɛ ne maame na ɛma no ɛnya awadeɛ kyɛ ne yie so ɛna abrahosɛm ne sɛ wɔde se kai awɔ ne maame amana toa nananom ɛwɔ nsia do nyame fa ne kra ensie abusari akɔ apoya mantamu akɔ abodi number 2 ɛno awa kyema samansini mu na sɛ yɛkasa yi ababaawa bi a ɔno nso anya mfinhyia no aduonu yɛso yɛ side check na sɛ wɔtaa obi ekunu ho yɛkasa baabi a wɔda no ɛno nso akɔ den papaapa ne no fo baako sɛ yɛaka o sɛ yɛamene o sɛ yɛayɛ ne da yi o yɛakɔ ɔma no so yɛne akuapem brɔda ɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ akuapem ma hai akuapem motema nka yɛ mo ha o hello bonito for my wife. Hello, mini abema. Akuapem to asoma But out to me kan. Meta won kan ti. Yo, samu ye be pie mu.
Hello. Akwapi mitio, wadaro mamitio. Awusa wai ayakwapi brother no na asam no tenten ne tietie nyina ne se ababa wai wo bi kunu hu no wotare sai check ya aja woni nipa no nam no pa wia numre na nansentam na ba ma no ya se wo ba no woni no tie no no munya nware sa ayempana twe enti wo mokwa akware na aja mamre ne amane yakwaso no wo ba ye ne dia preku wo bi ehwo dia kwaba na akasa siye wo ba ne be ma no entam ana be ma no ya se ne ye se no wo ba no be dia wona kura ne nwa abiem wona ne nwa abie wona ne nwa abiem se ne fridie fire wo ba bi ne ta ho a chese waya sa na sententan no wonya na dwen kura se wo twen ho ana se ababa wo ko hu se sa ababa wo ya wonya fie na duo no 20 years yi ana ta ne kunu ho ya chese wona ne twen pana gidigidi aha dia ha mere okoko bopuni nu a chese wontene ho se ba bi ya ama entokwa asi meka sai ne no fo ba ko ya ka no na firi wo se kapo ama abusuan ya mohore wo TV ne so no ababa ane no fono na eda so no de ano no aye kura de minima dokotafo na betimi a kire ayesa ade bi aye gansa no on fozo afochire on de aye no enkwada ne meme bi ene na asesa na we kura betimi anom mpo de no fo ya ye na so tena wo de ye ho to 20 years okota obi de ye ho sai check enye de obehu kore abusianti anaki abomode se ne akuapem broda bedi nkomo nsoso emesa wonte yanka yenti yade besi ha nyankropon ya adomo a enumre ye nyano a enkomo yi yene ne bedi pa na de wo mu no waseche ede akire ye yemfanse na yenso so aseda ekọ ede ama kukuwa Veronica Jando akosua somoa ya Grace Buzi ane enkae ne nyina wura sante ebo Benedict ene